Enti nyɛ ɛnyɛ kum kyakya nko na ɛbaeɛ. Asɔfoɔ pii, asɔfo mpanimfoɔ pii ɛde wɔn nsɔrɔma nyinaa bɛkaa ho. Ewiase nyinaa mpagya ne ha. Aha pam a baabi ani obi. Sɛ ha sɛe wiase asɛe. Sɔfo bi antumi nyɛ wei ɛwɔ Ghana ha da. Ebi nni hɔ da. Da aka the few years. Mese ebe ebe Philadelphia ni ɔyɛ president. Apa Paulino da biara meyi so de sɛnde sika yɛ Lemfi nti mekamfo Lemfi ma obi biara sɛ kɔ Google Play Store anaasɛ iOS na kɔ download Lemfi. Sɛ ɛyɛ wo first time a use promo code wei Paulino P-O-L-E-N-O na wode sɛnde sika a Lemfi bɛkyɛ wo cash back. Na sɛ wowɔ country bi te sɛ UK, Canada, US, Europe countries bi te sɛ Netherlands, Italy, Spain ne deɛ ɛkekakeka ho no a, Lemfi se wo use a na wo use Paulino promo code no a wɔbɛma wo cash back. Kae sɛ Lemfi yɛ secure, wo sɛnde sika within minutes na aduru abusuafoɔ ho. Wobɛtumi asɛnde de akɔ mobile money anaasɛ bank account. Lemfi yɛ app a da biara no wɔyɛ surprise nti sɛ wo use app no a kae sɛ um, wo sɛnde sika no na Lemfi so ɛrekyerɛ wo ɔdɔ. Stay on Lemfi sɛ wopɛ sɛ wɔne abusuafoɔ ɛsere ɛbom together. Wo sɛnde sika no abusuafoɔ sere no na wo so wo sere. Use Paulino promo code no as your referral code. Eric bɛda Nyame ase sɛ Nyankopɔn de Philadelphia asafomma no nyinaa ɛne yɛadɔfo ɛdɔ yɛ yi wɔn a wɔtaa akyi suasua kɔbɔ yɛ wɔn taa akyi adi akyiri ma suasua successful a Nyankopɔn de awura 2026 mu ɛnɛ yɛ 3 January mesrɛ ɔsoro ahoɔden nkwa tenten de ma ɔdɔfo nyinaa sɛ ɔdɔfo nyinaa wɔn nyɛ akoma aboterɛ biribiara ntɔ bɔkɔɔ. Deɛ ankɔ yie wɔ 2025 mu no, this year wobɛnya ahyɛ mu. Yɛasa bɛpie Nyame difoɔ baako pɛ a awie mmerɛ mu Nyankopɔn ayi no ama ɔman Ghana ɛne wiase nyinaa a yɛaba the new Jerusalem ɛyɛ yɛabɛte ano ɛyɛ test kɛkɛ yɛwie o yɛabɛte ano nipa dɔm bɛba yɛ a Onyame ahyira Ghana. Na maka sɛ Ghana nyinaa yɛ ɛdiɛ ne ha. Ewiase nyinaa mpagya ne ha. Ha pam a baabi ani obi. Sɛ ha sɛ ewiase asɛe. Ha ɛsɛ a ewiase asɛe. Ti wiase nyinaa ɛne ha. Aka mi tia pɛ Indiafoɔ, Chinafoɔ, Amerikafoɔ, Israelfoɔ, obi amfa kaa pere nkɔ Israel bi mu da. Yɛwie a ha ne nyinaa ba bɛhyɛ abɔ yɛn mpaeɛ asra do Nyankopɔn nsɛm nhyira n'animuonyam n'ahoɔden ɛyɛ ha. Wobɛso wahu deɛ bi nsi wiase da. Sɔfo bi antumi nyɛ wei ɛwɔ Ghana ha da, ebi nni hɔ da. Ɛno koraa na nka obisa ho asɛm asɔredan no. Buroni koraa bɛyɛ den na aba Ghana ni. Nyame amfa no wa wontumi nyɛ. Papa Adom Kyerɛdua, Nyame difoɔ, the eighth generation prophet, seven Adom Kyerɛdua. Onyame na ayi ama ma Ghana. Yɛdɔ no. Yɛagye no atum. Yɛabusua panyin no, yɛ papa no, wɔn na ɛtentene yɛ yi. Ne nsɛm ka nti na ama adɔyɛ wɔ yɛ tirim. Ne nsɛm pa nti na ama yɛnya ɔdɔ ma nipa. Ne nsɛm, ne nkyerɛkyerɛ nti na mɛbrɛ ho ase. Ne yɛnim wɔn a bɛkyerɛkyerɛ yɛ yi. Ne nkyerɛkyerɛ na ama obi atumi kɔ fie, ne kurom, kɔdi nom na ne maame bɛnya, ne papa bɛnya, ne nuanom bɛnya. First na nkɛnte saa. First na nka abayibɔ, nkɔ kurom, yɛbɛkum, yɛbɛkum, yɛbɛkum. Papa adom kyɛ dua nti, ɛnnɛ obi akɔ fie kɔdi bɛnya ne maame. Wɔnim kɔ akɔ fie. Yɛnyɛ ade papa. Ghana yɛbɛsere. Nyina fɔ so kyinkyin abɛdwɔn yɛ na mmom sɔfo dade papa nyame nhyira wo nyankopɔn nhyira obiara deɛ si yɛ yi ɛyɛ record killer killer ɛsɛ ne obi no tɔkɔ yɛ program na yɛ successful yeah. but yɛ start na tɛ sɛ na ECG fo do light ɛnyɛ ECG ɔn sɛ papa no wɔyɛ biribiara for professional way light to all right but wɔn sɛ Ɛɛ auditorium no ne facility no deɛ ɔsɛ yɛ use plant ne solar. Plant no te so ara bi sɛ ebi sɛ enyi dwo no ɛna kateɛ bi de biribi te fiti bɛyɛ 3 o'clock. Mehyɛ kaa mu nyina masu saa because abɔ 7 last 2 3 years no. Sɛ na ka ɛha sɛ kɔ nifa ɛha sɛ atu sɛ abɔ eight abɔ nine abɔ sɛ adu nyankopɔn wonwie wonwie no ase da ɔma nsɛnkyerɛnne nsi ne gu so nti mesɔre kɔ asɛ ɛyɛ mmea mekɔ aba bɛn ne sɛ ɛda mu nti onyankopɔn deɛ wahyira no no ɔma nimguasɛ nka no da. Wode yɛ ade papa. Ma nipa nso ne ntia wo. Nkosi wie. Hwɛ sɛ asafo yi, Ghana ni o. Nyame na nyina ma yie. Yɛaka bus asɛm sɛ yɛhia bus a yɛde asɔrema no bɛba. Wagye atu. Adeɛ kye yɛn ase. Mommɛyɛ bus. Wokeka a, ho akɔyɛ. Nkunya. Yɛsi mo kɔ ha nkunya koraa yɛsi yɛmfa han mu. Yɛtua nkunya ka. Taama so yɛkɔgye a wɔmfa ma yɛyɛ. Te sɛ nipa yɛ biribia sɛ na ɛbɛyɛ a anka ɛma so. Sɛ na ɛbɛyɛ a ɛnigbɛsɛ bɛka so wiase no. Ɔbɔ adeɛ a ɔte soro no, deɛ ɔpɛ na ɔyɛ. Ɔna ɛhyira, ɔna ɛpagya. Wɔn ankasa ɔpagya no nkyɛn bi a ɛwɔ wiase nyinaa ne deɛ. Nipa ntumi nsi kwan. Wɔyɛ the eighth generation prophet, the genuine prophet. Awie mmerɛ mu, obiara ni hɔ. On social media, amanfoɔ se asɔre wei ebi ni wiase. Ɛyɛ the biggest. The biggest. Na na mba na America ah ɔkɔgye land bɛyi. Na Ghana akora mpo no, oh oh ya, o car park wɔ yi. Cars egu ɛdɔ so obi atati fɛsɛ ɔyɛ. Ti o car car cars egu car park wɔ kora no. Cars kora dɔ so obi atati fɛsɛ na ti bi a Ghana. Nipa nipa na cars no dɔɔso kyɛ obi 31st night nipa. Bebebe. Na kyerɛ sɛ wokyerɛ mu a nipa na ba na ebetumi afɛle park bɛɛ 10. Oh, stadium. Ah. Sɛ sɛ de aburu sɛ aburu sɛ 40 40 45 thousand. Na wa na ka na wa hwina. Sɛ sɛ de kwere akɔ sɛ ɔbɛ stadium akɔ sɛ stadium no akɔ sɛ ɛyɛ ɛyɛ town. Obiara pɛtɛ sɛ sɛ na sɛ akɔ nti obiara bɛba. Bɛɛ ha no sɛ ɛyɛ professional. Ɔn saa. Akora akora mpo na decent. Panyin na decent. Obo duku. Ntumi hyɛ skirt, ntumi hyɛ jeans fa mɛtena ha. Dabi dabi yɛnyɛ no saa. Ha yɛ the new Jerusalem. Onyame fie. Baabi a yɛbɛfa nhyira akɔ. Nti wontumi mfa dressing bi amba kɛkɛ. Wontumi sɛ mpɔmpe mpɔmpe wo nofo ɛnhyɛ jeans, ɛnhyɛ skinny, ɛnhyɛ spiki, ɛnhyɛ bikini. We never allow you. Wontumi nya otiri saa ngu so mɛtena ase. Ɛnyɛ saa. Sɛ the new Jerusalem. Deɛ ɔda wansen deɛ ɛkɔ da na ha deɛ. Oh, okay. Ha deɛ nso so. The new Jerusalem deɛ atela yɛbaeɛ no yɛhu sɛ ha sei anwea koraa no amanfoɔ. Of course, of course, of course. Ɛno nso biribi wɔ hɔ a ɛkyerɛ. Of course. Hwɛ baabi a Nyankopɔn so wɔde bɛhyia nipa no, ɛhɔ biribia yɛ adwuma. Wonya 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 adom Nyame gyidie. Enya papa adom kyerɛ no asɛm wɔka no gye tum wɔ abrabɔ mu a. Ɛha ɔda wo so. Wode gyidie mpo fa ɛbɔm sei ɛkɔ fie mpo de tu nsu dwale a, let me tell you sɛ ɛbɛyɛ adwuma. Sɛ Bible se deɛ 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 wodwene no na ɔde ma wo. Ɔn sɛ aduru kɔ akɔtɔ no wɔamfa gyidie ansi ma ɔno ma nyie. Nti ha sɛdeɛ manfo fa pere kɔ Israel ɛkɔsa nsuo ɛkɔfa boɔ de firi Israel ba Ghana. Saa nso yɛ pii nso kɔ Nkran ɛkɔsa po nsuo na bɛfi de bɛdware. Nti ha deɛ wogye akɔ yɛ nkwa nkyɛ ɔmbɛtu anwea sɛ de akɔ. Wode yɛwie na ɛbu nti ha deɛ nyame mu aba bɔ kɛsɛ waba nyina Nyankopɔn nhyira mo. Ɛsɛ the first time ma ba ha nom a mo project na papa. Sɛ na ɔsɛ mo yɛ o. Nipa fi sɛ bi yɛ AI. Wɔn fi sɛ yɛ ntorɔ. Sɛ bloggers no sɛ ɛba yɛ kakra bi. Ɔsa bɛn na ohun nipa ɛba yɛ. Yeah, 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 yeah. And obi ntumi ɛna ama nipa kɔdɔɔso no. Kɔnsɔli biara Ghana biara akɔ fam. Wɔn mu 31st na wɔn nyinaa abɔnten nyinaa agu. Kana kura mu yɛ first first na first first. Wɔn mu ntoma nyɛ bi. Ɔfɔ nipa ɔfɔ yɛ. Ah. Nti asɔre a wɔn yɛ wɔ na wɔn yɛ wɔ park park so ne nyinaa. Ah wɔn ntumi wɔn ntumi. Ɛsɛ ne nyinaa gu. Ah gu ɔbɛda ɔbɛda yɛ. Nti sisi ekum kyaakyaa mi. Nti nsuo tɔ kwan kɛmɛ sɛ wɔn sɛ yɛ nsuo tɔ mu yɛ o. Wɔn sɛ nkɔsa to nsuo ehyira so. Kila yehu sɛ kum kyaakyaa ɛwɔ ɛhɔ na yɛ posti ɛmanfoɔ se wɔyɛ wɔyɛ sɔfo panyin na adi nti na wɔte obi 31st night ase. Wonu ante asɔfo mpanyinfo pii wɔ ha o ebi de ne nsɔ ne nsɔ ne ma ɛbae. Okay. So ɔman Ghana asɔfo bɛgya ne bere ebinom bɛgya ne bere ɛde ɔdɔ akoma baako asomdwie ɛte papa n'anum asɛm agye atumi yɛ ahom. Ɛsɛ sɛ nti obi te hɔ ne nsɔ ne ma yɛ de aba. Ɔmfa nkɔ obi te ne nkyɛkyɛ ni waha sɛ de wɔn ahyɛ de kyerɛ ne nsɔ ne ma no. Sɛ mfi sɛ meyɛ Philadelphia ni ɛna mantumi ankɔ asɔre deɛ mempa asɛm fa kɔ sɛ the same message na ebi na ɛde ɛkɔ so ara bɛ Ghana ni bɛgya atoɔ abɛtaakew adi wɔtɛm aka nsi atwa ntoato so na ho ahwan ho ahwan saa to my Ghana wei wɔn wɔn nyɛ den a ade papa no yɛbɛka eti nyɛ nyɛ kum kyakya nkwa na baeɛ asɔfo pii asɔfo mpanimfoɔ pii ɛde wɔn nsɔnama nyinaa abɛka ho ɛbɛdwa ne asafo no ohun sɛ daabi mede me mma no baa no ma ɛyɛ nhyira Wɔn nso sɛ panyin kum kyakye daabi. Me 31st night me nso me hold on. Menyɛ. Me ankasa me panyin ne me ba abɛsua biribi aka me deɛ ho. Na me nso kɔ a na kɔkyerɛ me ba. Nti bɔne bi anim. Ɔn saa. Ɛgu ɛbɛn ne fɛ deɛ sɛ ɔba. Bɛn mu hu hwɛ na asi a asɔfo akɛse gu bɛba. Pii na wɔsɔre no bi sɛ wɔn kora no kora ɔba abɛsua biribi afiri ade akɔ. Awia no ka asɛm bi. Amanfoɔ sɛ wɔn ngye nni sɛ wɔka sɛ Philadelphia policefoɔ. Of course, ɔn sɛ Philadelphia ni bi ɛna wɔnom a bɔne wɔ ne tirim. Gye sɛ deɛ wapɛtɛn dɛ ɔbɛbɛ kɛkɛ. Ɛyɛ den sɛ obi a ɔbɛyɛ fake abɛfra. Bɛgyani Philadelphiafoɔ no, so ɔyɛ polisini, so ɔyɛ sogyani, so ɔyɛ actor, so ɔyɛ dɛn, ɛyɛ rare. Ɔnyɛ wazaa, ɔmmu, ɔnkasa ntia wo, ɔnwia wo sika, daabi daabi. Wo sɛ Philadelphia ni bi awie sika ne sɛ ɔnyɛ Philadelphia ni, wahɛ da. Ana ɔbɛfrɛ mu, ɔba bi kɛkɛ na ɔnyɛ Philadelphia ni. But genuine one foɔ no so yɛ polisi ma wɔnyɛ wɔnyɛ saa da. Na yɛbaa yɛ hu different different adwuma kuo government ayifoɔ a wɔn wɔ ase ɛ mo ana mo kasa yɛ a wɔn ba wɔn nhyɛ wɔn adwuma ataare na wɔn mbra. Dabi o wɔn ana hyɛ de ba. Sogyafoɔ sogyafoɔ fire service foɔ wɔn ana hyɛ de ba ebi wɔn kɛ obi wɔ duty wɔde bɔ every Sunday service Friday service wɔn hyɛ de ba ɔkɔn akɔ n'adwuma. Ɛna ɛkyerɛ sɛ ampa, asafo yi ɛnyɛ asafo a ɛyɛ nkorankora asafo. Ɛyɛ asafo a Nyankopɔn asafo. Nyame asafo biara so no, animdefoɔ, mpanimfoɔ, ɛne nkyɛtitifoɔ ɛka ho. Ɛna ɛboa sɛ ma youth sɛ ɛsɛ mu yɛ du. Sɛ ampa me ne panyin wɛrɛ kɔ asɔre, me lɔyɛ lɔyɛ lɛ kɔ asɔre, me ne ɔhene wɛrɛ kɔ asɔre. Ata se, nti lawyers, police, judges, custom, mpanimfoɔ nko nti na ɛkyɛ sɛ wontumi aban ntumi hyɛ jeans bikini ɛmmɛtra dabi we never allow you wobɛtɔ kɔn na ɔma asɔre aka ha de yɛ ɛnhyɛ saa takora mpo ba akora ho nya sɛ ɛbɔ duku ɛdress very nice decent sɛ wɔyɛ kristoni ɔn sɛ ɛyɛ professional ɛnyɛ sɛ nyɛ nyɛ nipa dodoɔ na yɛ fɛde fɛde nipa dɔm no nipa dɔm na ɛfrafra ɛfrafra de na wɔ mu dɛ yɛn kasa pii wɔn nya ho sɛ nɛɛsi a ne yɛ te ase ne asa bɛhyia bi kɔ papa yi every year bi a abigidi ne ho ɔkɔ n'anim every year bi a nsan ba nsan ba nsan ba. so nneɛma yɛ hu wɔ dan no mu nyinaa no yɛsi mu nwie. ɛɛ nya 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 hwee ah nya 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 ɛfam nyinaa nya nya biara dabi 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 yɛwie a wobɛkɔ bi to ada fam saa ho nya efi kɔ anka ho dabi wɔnya kɔ num 10 percent kɔ mpo sɛ 100 a fɛ wɔwie bɛyɛ 10 na 20 da aka bɛyɛ 80 wɔnya nwie tell you dabi dabi yɛyɛ hu yi ɛnya ndu baabi a oh aha nyinaa ɛnya nyɛ ahwɛ aha nyinaa ɛnya nyɛ na wohu washrooms ɛwɔ ha ahemfo ahemfo washrooms ahemafo washrooms ɛɛ yɛakyekyɛ mu obiara wɔ ɛɛ ɔwɔ o ɔsɔ mi bɔ ahemfo washrooms wɔ hɔ ahemafo washrooms wɔ hɔ ansa na ɛni obi yɛakyekyɛ kyɛ mu saa yes yɛwie kora ebi nya president fa president fa nkwa so washrooms sɛ ebi wɔn mpanyin ba ɔno nkwa na kɔ sɛsɛ kotwa no to ansa yes ebi nya president fo nko adeɛ. yɛbɛnya mpisi ko adeɛ ɔmampanyin aba na ɔkɔtwa ntoa na ɔkɔfrafra nipa dabi sɛ ɔno kɔnyɛ ne privacy special ɔsoro wɔyɛ ne ho yie ɔsɛ nti no ai mesɛ ɛda anyɛ ɛwie enyima no dɔɔso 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 ɛdɔɔso ah, hospital wɔ ha se ɛɛ biribi a wɔ ha police station bi a wɔ ha bank bi a wɔ ha wonya abotire Jerusalem ɛyɛ Jerusalem the new Jerusalem a efiri soro aba Ghana ho efiri soro ɛna aba ti bi ntoma bibi ankɔmpɛn ne da ano kyɛ do ɛsi so obi ɛna obi. Kila na o kasa ekɔ awie 2026 ɛdeɛ na o fans expect firi o. Sɛsɛ. Onyuma a wɔyɛ. Good news. Enyima a meyɛ. Ah, sɛ wo movie ɛno tuo mu. Yeah. Sɛ sɛ. Project project bɛn dɔ mo ɛkwan bɛn project bi nam ne kwan so a ɛba. Ɛkyerɛ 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 wei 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 de bɛyi. Gyegye adeɛ akyɛ nsa. Ɛn deɛ mena no so sɛ sɛ metwa sini ba a mɛka ho asɛm. Wɔn bɛte. Woka asɛm bi awia no. Kyɛ sɛ. Mepɛ sɛ wo se akyɛ in the next years to come yɛbɛnya president. Me se aka the few years. Few years sɛnɛ few. Ɛnkyɛ biara. President bi ba bɛtena akonnwa no so a ɔyɛ Philadelphia. Mese yɛbɛnya Philadelphia ni ɔyɛ president. Nye sɛ ebi obi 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 kɔ na ɔma ha o. Bɛ wɔte fie a ɔhwɛ ne fie. Ɔhwɛ ne fie ɔno yɛ so wɔ fie. Onya bɛtena sɛ kuma nneɛma bɛsesa. Sɛ Philadelphia ni bɛ wɔne wɔn tirim da. Of course o. Sɛ MPs wɔ ha MPs pii o ministers pii wɔ ha. Bɛyɛ pɛ president akɛ bɛfiri a ana bɛtɛ akonnwa so. Saa mmerɛ no enya ba saa kim a Ghana fo mo da mo da. Aha bɛ sa America. Video yɛn fa nto yie. Ɛfa to yie. Si ana yɛ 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 bɛ yɛ bɛ ka. MP bi a ɔyɛ Philadelphia ni bi a okɔ nipa so ɔyɛ ɔyɛ adwuma yie. Ɔhene bi a ɔyɛ Philadelphia ni bi a okɔ no mpɛ so a. Ɔntɔn asase mi. Basa basa ni no ɔntɔn asase mi ni mi dabi. I'm telling you. Eh eh eh. Meka fa the state. Asafo yi mpanimfoɔ pii na ɛhwɛ o. Ɔn papa no ama nyamesom asa abɛyɛ dɛ kyesɛ wabi station radio station bɛyɛ more than 10 region bi a radio station ɛne sɛ ebi na wokɔ nkran akɔyɛ ebi akɔgye bisa bi na wokɔ baabi emergency wontumi nya ama asɔre no ɛma hɔ so nsɛe wotra kaa mu kɔ afa to second chance radio Wonkodu no na ɔno yɛ asɔre pɛ. Wɔde ɛkɔ so ara no saa na ɛkɔ so radio no so. Wode ka sika wontumi ama no ɔtena fie hwɛɛ no ɛyɛ pɛ. Kɔde ɛkɔ so ara saa na ɛkɔ so TV so kɔ so radio so deɛ the same thing. Ɛyɛ one message. Ɛnyɛ nsɔlaka no a wokɔ ha branch a yɛka mmebisɛm. Wokɔ hanom a yɛka Ezekiel. Wokɔ hanom a yɛka Paul. Nti wodu fie obiara message nko daabi ha deɛ ɛyɛ one message pɛ. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ genuine. Yeah. Ti asafo yi deɛ nokura nyame no ni. Ɛɛ nyame de akyɛ Ghana. Ti Ghana fo mu pɛ mu mpo mu nso mu na ɛbɛboa mo. Nipadɔm a na ɛbɛgu a wowo de w'ani bubu a bɛyɛ sɛ my raw figure. Sɛ sɛ mo sɛ mo nyansa nka mo mo de mo mo kan. Ɛna mɛka nkyerɛ wo. Mɛka mo nyini. Mɛka mo nyini. Mɛka mɛka mo nyini. O de ka bibi. Dabi o fa nyansa ka bi to. Ɛbɛ 4 million. O sɛ. Ɛbɛ 4 million. Sɛ fɛ. 4 million. Me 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 sɛ me sɛ me sɛ mɛka de ɛ ɛ mo akasa ma bɔ na nkɔ ɛfo. Sɛ mɛka bɛyɛ 20 million. Apostle wa nipa 20 million ɛba ha nɛ. Me se yɛ expect 20 million o. Nsɛ ɛnu kwan bɔ na yɛkɔ saa no yɛkɔ na yɛkɔ na no na increase yɛnwie na adu. Báyìí sɛ wọn block kwan no akrafo. Ɛɛ si yɛ yɛn fa ho sɛ nyina esi no ɛ cars na atwa oki sɛ na ɛde ade si kɔ adeɛ na sɛ aban na ɛwɔ bi ka na yapɔn no sɛ traffic akyi a sɛ nyɛ ɛnyɛ asɛ. Ɛyɛ yapɔn no fitiam no nyinaa. Ɛɛ sɛ ɛnyɛ bɔ ne yɛn fa cars na ɛba na ɛsi ana yɛde moto asisi kɔ ano dabi nipa na ɛba na traffic akyi ɔn sɛ ne kɔnɔ ho hwɛ nkɔ so kɔnɔ ho sɛ ɔwɔ tìmi traffic tɛ 3 hours akyi wɔn to ana obi bɔ fu ɛɛ kwan na ɛkwan na na kaa na esi no tìmi na esi kwan. Ɛ fɛn na wo wɛ wɛ bulaga a na wosɔ dun yɛ adwuma wo fɛn kɔnɔ wo wo bɛ sa kwan kran kwan po na ɔwɔ tìmi ti mu ana 3 hours sɛ nfiri kurom ɔfoɔ no ɛkwan na ana yi ana akyi nti ɛsɛ 31st night ne nipa dɔm ɛba no obi a de kaa na ebi obi anfa fam ne ba yɛ obi a de kaa nti traffic akyi a ɛnyɛ nfonso sɛ ebi ɛna ɛma traffic akyi dabi wata se ɛɛ mmom ɛna mɛ sa ne fam ɔna maame bi de ne go fu sɛ sɛ ɔsɛ mo na mama traffic akyi na ɛna yi otwa wɔn ɔsɛ ɔsɛ okodu Kumase ɛnura but still ɔda ɔda ho ne nam ase ɛna yi ase wɛsɛ baabi obi ɛna yɛ ɔdo wusu wusu adwa asa hɛn nti no ɛ ɔkɔ fɛrɛ fɛrɛ bi a ankɔ ŋɛ sa asa ɛna yi sɛ ɛkwan no kɔ asi na traffic ne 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 ma traffic cars na ma traffic kyi ɛnti ne saa ne te ɛne ɔmo ɔmo nhyɛ nkuna sɛ afɛ na ɛbɛyɛ mo. We expect to be big. Yeah. Ah, 31st night again, you say, eh, 31st night, anyway. Kila, I'm not be I say, be 2 2 2 a.m. Ɔsɛ mempɛ sɛ ade bɛkye ade kye a saa meka dɛm na meka menya bɛdu traffic. Okay. Dɛ bi bia mekɔ ntɛm. Me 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 time deɛ maasɛ buroni no 9 9 sɛ 8 a 8. Ghana ni time odi so apɛ sɛ ɔtu kɔ akɔ aburokyire. Ɔkɔ wɔn ntɛm. Apafa no the time bi anyɛ. 8 waba 9, 9 na waba 10. Wo onya kwan sɛ ɔkɔ aburokyire ahwɛ. Ɔmo ade kɔ ankye no ɔkɔtena airport. Eti no ɛsɛ yɛ ba ntɛm na yɛbɛ tutu nneɛma yɛhwɛ safes bia bɛkɔ so kama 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 na adɔfo adi ka wɔn so wɔn na ani bɛkye sɛ ampa ei ne nyinaa aba ɛne amanfoɔ de ɛɛba na ahyɛ obiara nkuran of course yeah nnipa no de ne kɔ ɔba yɛ ade nyankopɔn hyɛ obiara wei fɛrɛ fɛfo nyɛ obi ɔtiri fi na ɔba yɛ o ah wei nyɛ ɔmu afɛfɛ kɔbɔ sɛ deɛ ɛkɔ so manfoɔ manfoɔ ɛkɔ so a ogu abɔ sena kogu wɔn nyɛ asɔrɔkɔfoɔ ɛɛ wɔn kɔ 31st night no bia na de rare Philadelphia fo. Ɔmo mba yɛ ne nyinaa yɛ Philadelphia fo. Ɛɛ ɛnyɛ ɔmo mo ti fɛ o ɔmo nkɔ asafo bi nkɔ na abo ɛnyɛ abɔnten abɔnten na ɛfɛ sɛ ɛmo ankɔ asɔfo bi n'aka na ɔmo yɛ fɛfɛ kɔbɔ mo nso bi wɔ ti fi ɔno ani nka ɔkɔ a ɔmo kyikyi kyerɛ fɛfɛ ha wei deɛ rare Philadelphia fo na yɛabɔ 31st night yɛabɔ 31st night. Wonyɛ fɛfɛ kɔbɔ. Ɔnsa ɛwɔ mu ɔmo nka ma nkɔ mu ti mu ti mu saa ɛba. Tina hwɛ ada wansa aka na yɛ ahwɛ ɛfrafra obi kɔ tumi hyɛ jeans wɔn mu nam hɛn slay queen fo nam mu wɔn mu nam yoo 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 fo nam mu ɔn sɛ hɛn ɛne yɛ fɛfɛ kɔbɔ ha de yɛ fɛfɛ kɔ ha de yɛ genuine Philadelphia fo na yɛ de yɛ 31st night to be a decent ɔn sɛ nɛ asɛ maba heaven ɔn sɛ na mo si mo po no wosɛ wonam ahemfo akɛsefoɔ mu wonam atitirifoɔ mu Ora. Mo na wonya me huhu na tɔm so ɛnya kɛ pam mo. Wa lucky. Ah, di ɛne ɛnokorɛ. Ɛnokorɛ. Kila ɛda ase bebree. Ɛda ase.